Opia wonim nyasa de eso hunu se nsuo no a woni wo twe ho manso no emfa so ani so ya akwara wonim nyansa eti no ase wagya no ori kwose ho a wakoyi wa ade na ade aba a wo yire no ha a wo na to tete wo de no bako hospital na tete ah me so me sanka no boa ma ba me huta ku wo no hwe ho ba wuri to wo no hwe ho me kwa na bia mashim se ebi kura di ti ebe bo hampo abi ba ya tete ni huna bia atwitwiri ah papa so hu se me bo na twefom ya how the report no kwai me the kwai inside ya na mutiti mo fi asesa mamo gas am use mo je fi mi nsem musu mo me use go inside wo biom ma be soje ko fa bidia ba be guma aye meduane so abonte a wasa wa betam ko pot no de kwai so me de koye aduane ende yem feel gas aduane ye bedi no kokko ya me ma fa de no konne na mama de akone tina o te me dunya me se me so me de beko ya ade amoye mo fia no mempe o ade amodi ye mi wo me fia ha no mempe o wo so ade a wodi e wo ye fia ha no so yempe ti me wo kan aduane ama wo tete mi o ya mami ko yem aduane enti gas nsi wode na ade gas ne ye ende ye fa gas nya aduane ye pe kokot so de Papa, me kabe bia kame mama ne papa mo wuhye fom se ne o mama no mbe fifi ha no mu se me pese me hu mo ni mo fi ha no mu se biem ale boni be ibi se boni be no ma ye wo papa mo tu aburo me wo mo tu aburo a wo ye o mo dai
Papa, me knew you, but for couples, I'm a baby, me buy ya. Ya, Baba Tam couples, I'm the baby, and I'm besides I follow the couples in the car. Also, no to the car when you're doing it. Oh, my menu, me, dear, and son of 1 minute, I was still going to make a car, my brother come home, no more trouble me. Na me said them yet is me better. E den man tie. Ha? A wo mu enu atu aburu wo fia. Wo ma mo bi amfira bonte ama, wo mu enu na ebo. Papa, me fa wo se wo ya na se wo me say enough is enough. Me pese me wo mani mo fia no mu se biom. Me ntimi ne o mo ntena fia no mu se. Ada na ese mo fia krase ba. Na mo beje fia be metimi de boso. Na me me fie no me baba da ne wo. Me bada ne made e wo me angasa me fie ya no ya ne say na amei. E di asem na si ya na ese me kwasa ho hawo ne mu. Ama. De wo kai. Say wo mu frɛ krase ba. Anyway, obi amfra krase ama. E be de wa ba kurum. Eh? Wo se ma wo kan dia aye me bibi bi mentiate se ni pa mienu na tuma tu aboro. Papa ka say de woni mo na say de si ofia de bu say de woni mo hwe. Enya mu yira na mo ye. Say de agro da na mu. Enya mu nyira na ya mo ye na enya mu nyira ya mo ye. Ah. Baby amu free ba ye no. Woni wo man mo be sa ko baby amu free ba ye. Mame. Adi asem. Mo ye de dey. Papa, bes no ko hwe kitchen honom. Unse me ya san me nka me dan pese besi wo so. Da pese ni mentimi fancy so. Adinta. This time I go to I stove na homa ni na say o ma ye mfa ya o ma ye no aduane no. Na me so case wo to dia copot wo ho. Enti me work of copot no. Me ba ya me pepeja copot na wo free hia. No be copot na free me nsam. Na de ye me ya kwa na say ko hwe ai ma abnansa. Wo de nsa to je mama ne nsa ni na ahyehe. Ama. Na de na hu sa. Enti wo san kan no kran kan ho. Ayen kresi watutu ewete no hosu ni nyina fifrim watutu so na homa no watutu ni nyina eti cropot hunti na mokun wo wonu aduane wo cropot so ha da be na wonu aduane wo cropot so mi busaw da be na wonu aduane wo cropot so ya na no aduane de na ko cropot me beka cho so mo tuabum de wanye ani but beka cho so matu ahoma ne de what ye di bisa me questions wo ye no kofo eti asa me meji ni de ani di papa o pa me yenko ne kohwe hesi abu wo ye no kofo ni because bi busa wo tia wo ka kire me se me ni me ma no yenko akurase ho na mo free na mo ba ye nti se beka mo nko akurase a enya bone ade mo ni baby te papa mo ni baby te mo baby te mo baby te dem because mo nko akurase a me nka no bone enti efie we ho ade papa se me na wo bisa me no da bi se me busa me nim de enti a wo kasa asem me na wo bisa me no da bi ye ho ade aha wo kasa asif se wonim ne wo ka anasa asif se wonim de fie ne ne me ba se fie na mo dia ebe me se firi wa no ba se we dia e ho ade eye me dia wo wasi fie me nsi fie o na why na si fie me ja ne me na mo efie na metim wo ma mi na si ana baba na si me si me ja ne me na efie na metim wo papa me dia wo papa obeware wa bra na o ma mi asi fie no wo papa be ware na o ma mi asi fie no se woni mu a o ma mi si fie na san na wo ware o ma mi o papa no what did you make no woni me wi asem na nim se nkola nko de twanto dabi etu nim se efie ne yo ma mi dia na me nim se mpanifu dabi mi bisa o twanto wo nim se efie ne yo ma mi dia wonim kura me si afi na papa ne ma me dia dabi enti sada edin na wo etu no eya jewa ne wo so se wonim a wo ma mi din na wo so fa ya jewa din na wo so nya udin na wo so aha thank you wo awaja tu so ma mi din na wo so me se wo se ana mi chete waja tu so me tumba wo se aha ti asem na me ka ajewa din na wo so wo se eya wo ma mi ni din na wo so ene na ya me dia me ma mi ade nya wo dia minim na asante amamre no se wonim ni yetu amame nkire wo eni wo amansan ya wo fasie oni ade enti sese no wo maame free wo free mu no minam di ade na oba ne ma no mintimi mfa
enti se fa ne ho na ho de ne de e ya wo dia na da ne de yisa mi mawu papa wo se mi nua ba no odi machi wo nua ba no odi machi mi ma mo bra no koko ni bibia me na me hwe akurasi da ni nyina me na msisi ye aha na ma mesi dai wo kumase ya enti se o ma me aba ha no odi koko sika ni bia mesi dai wo ha no na wawu a eye me dem di na de entuma ya wodi antade ya wodi ampaboa ya wodi aduku ni tam ni bibia ni ntoma nyina ya wodi na mom edai de ni wa mansan ya ofasi di ade enti ka hunu se saa wo muntu ni jai ka jisi mewu piao enu na no omfre na kwasi brodi ka sempo over my dead there body for some so over my dead there Papa, you lie bad. yeah enti wunyini Papa, you lie bad. you better say And you're possible, none are possible. you better wo no sabe wo papa nya hwe yo me gina ha ma wo sabe wona ni o More for more can cry. Some me say go in here. One can cry. One show mama. Muni mama mre. me no ba kwa himfie Muni mama na mre. bi o me no ba kwa himfie me no ba ko because say me ya busuapanyi nti ye kwa busuapanyi ya de ko ya koka o mbaka se me ya me sa ya busuapanyi ti ahimfie na mdo boko na o ma kire wo mu se me nua ba wodi machi na ewu ene medi na ade eni se woni woni ntiri me de wo tra akonwa no so me de wo tra ma me usi bi na aso eti ade aye be ma de no be ma timi ehwe so wei edai de mitimi nkasa wo asukon ma hwe dai so me na me echese ye me dia O kasa te se de maame ne de wanwo. hwe enye se wanwo wawo me tank na na sisi dem hon mawuram da nyo na obi bia so yi unia mawu mawuram da sika mpo a eda bank no krata no me no akoho ni wo koho me se fani nyina ni mu we die eda no enye wadwe de biara danka bi wo fi ada ze enkura no wo mu nko wo kurase esanse wo mu papa se wo mu papa a wo gina yi ne da ni minu ana de ache me wo wu agya me wo wu an kwa de e be dia se mi mu ya wo ntimi ni ade ko bisa upia abode busa panyini bia hweda panyini bia be hweda panyini bia oni be ko nso wo chense ni wa mansan ya won so so anya bia wo ye nkyai mini ni mese na e wo ye mienu nyina enye se bia ni papa ni mesum papa ni da bi ana me maami ni na me papa ni ye ba ko da bi ye mienu nyina ye maami ye ba ko ye papa ye ba ko okodi ati ase no omfa bi ni agro onim me ba me da ni hadada onim sin Wo da na wa ha no modem ma so ba no ba be de won ka je se beji boso. da bi Wan tro to the se beji boso. wo ni de amamre mu no e be dia enti wa no we fa nka bi da se wo mpri ha enko akurase Mo be free ha no mo ya ko be fie na me dia. Enti mo ni say. Mo ni say wo free ha. ene wo ma fi ha nwo de wo kan eche se wo bete fi ha be dey abaju ama wo wo e de wo to buru Se di patimi ani pa bofo se mari ye sa. Mo be ka chima memetie. Mo bra wo kan si bi de wo anya onwanwa e wode ade ho. se wo to buru unya wa wo jira so E na ye we won wa ho, wo se e won wa da bi ho. unya wa no wo jira so na wo de ka se wo to buru no ene say Hey, Ewrade Nyankopon. Eti Ewrade nti wo ho. bia puru no Ewrade wo ho wo so se munya de mu ye. bia puru no bia puru ha Ewrade wo ho no wo so se munya de mu ye. Mo munya de mu ye. hey se wan fa bu amame mesama wan fa bu amame a mesama wa hifie mena na kwa chi na kan wasi ko huro papa me do onye nua o onye nua so wontimi so nye nua ma ne nye sa kasa na me pese mati ayi mu jakro misrew enka sa ma ento akora de ti wona why wadwen se bia bibi nti wo yes a
ɔne wo ni asɛm na emu ɔyɛ mu nua prɛkopɛ me nua baa wodi m'akyi ɛna ne ba no nti mempɛ sɛ asɛ mobɛyɛ ne sɛ mowɔ baabi ɛna moaba na wɔtere so ɛfiri ne baabi nyɛ saa ne teɛ nti mesrɛ mo aduane na wodi ado sɛ wɔwɔ mu no ɛ deɛ wɔka no ɛmfa ntoo tirim ɛyɛ mu nua no no wo ne ne kɔkɔɔ koraa mo nsɛ anaa wohu sɛ wo ne ne kɔkɔɔ sɛ Jimmy kɔ nyɛ sɛ bisɔpɔ gyiga saa asɛm na moka no asomdwie na memepɛ wo fie a ɛno nti na meka saa asɛm no akyerɛ mo no ɛno nkyerɛ sɛ womɛtiatia mo so nyɛ saa na meka nyɛ saa na meka sɛ wontiatia mo so na mehwɛ akyɛ sɛ mo nyinaa ɛyɛ mogya korɔ nti ma ɛyɛ a moyɛ biribia mohu sɛ yɛ nnua no no papa mogya ko no ani brɛ wɔ na afa saa ɛdi ani brɛ no wayɛ akyerɛ wo papa na wohu sɛ ɔyɛ ani brɛfo ama wo fi hanom sɛ na papa bia ɛbɛ ma akwa ma no obotu gu no wohu woni na kɔhyia wo baabi ama wabɔ wade kora to agu papa ai nanu mi twam wɔ anim hɔ na papa ya wɔyi wɔ mo so wɔ fɛ no hwanhwan masa bɛbɛ sɛ etwam mia mi hu sɛ papa ne mia mi ntina papa ne ba ama firi na nim nie papa na sa me ho akɔfrɛ no ɔfrɛ no ɔde ne kɔe papa manim ma no kan sika mama manim ɛsɛ wani briska papa na sika de ade pa sika de ubenya ye cha ade na anso so a ɛma ne haw ye kyɛ ade so a ɛnyɛ dai anso so nti sika ba no akyɛ na anso so a wonim de wɔ papa no so nti muani nkɔbre sa ade do ɛno de yi firi wadwene papa on na ne bremi o on na ne bremi ɔno na ni bro na ni dia babro sɛ wo yɛ tuntum wo kala papa wonte sɛ funu ani ni ya ɔte yi ɛdi asɛm sɛ wo sɛ oni ɛna wo etu sɛmi sɛ ni tuna papa no frɛ sister man ne kala ne wɔmpɛ ne kala bɛ no mpɛ we no ɔpɛ sister man de wati no ga jira wo wati tuntum no mpɛ nyɛ fɛ na sɛ sɛ wo so support ama ho ya bi papa ɔde nam sɛ fie ne de nti yɛ bɛkɔ class ɔka ne dabe ɔde ne nam ɔka ne wa odidi agro ɛnde ama mu yindwene saa de no japan de wutu yɛ fon so no so tu no fu ɛnyɛ na mbaka akyerɛ me ɛnyɛ mu ɛna mbaka akyerɛ me do be ya kyerɛ bia nye do be ya kyerɛ bia nye